Etidaja ofutufo. Oyinye asunje. Eya boyani. Oyoyi ibada. Oyoyi. Na ini na mabatiswa. Na ini. Sani biku kwani munyama Iva libado sapa yandiri Iva leka tora badosia Ia da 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 Mayindiri da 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 Eka pala badosia Embere da da Yesawudi kumkwani munyama yankopo Ahimo hiya na wase Wakoto bosu yankopo Ani munyama Wani munyama bawa wazile Ekuna meiri ni wasa pemade Yo Yesu Kristo sa ayumaya maya sasu ayumaya shiraudi eyo ayo ayandi bradosa Sia dia yo nyamini wo anadie ya wona wo ka ebem na wo sanswa anadie wo ya dombari me nyamini ayenya osia dia yo nyamini wo totobo so aya wona wo ka ebem na wo sanswa uya ya dio uya na mi kase
maso Eradia Onyo maso Ayabara Kristo Onyo maso no dia kono dia enana dia say ani amina moa Yesu eradumo yakoni enye brade babo sonkwa binyame adia tato enana duyo edia sida bama nejifu se wonu no di yanko no di yamba anana dia se yani na mina mwa chodi apo yanko pano wayo ya di free ya biba so ya ba ina chodi apo ya me adia ta to ya dia sida bama ro ejifu dia ya ba inamo ro minyame dimi tata oinye dia sida bama ro mejifu eti ya ba inamo minyame dia tata wa ye so ma ye wo ma sa ma ye dia sida mano ya dia sida ba anyum yi wonim totonyo no sa yefu anadu yakwa yinamo oyire minyamie adia tato yadia sinaba ayeda bidifu anadu yakwa yinamo minyamie adimi media sida bama bidifu yadia yakwa inamu inia miya wadimi tata Yesu Kristo yada media sida bidifu for the last time yakwa inamu oinia minyamie dia tata minyamie ala media sida bama bidifu aya wona waji ye enumre yi wona wa ma ye nkwa wona wa homia gu ye mama ye ni daso oba ye bie ye no ya sida for de ne ade ma wo ye bie ye no de nyam so ne ade ma wo Kristo ye peja wudin okronkron no asafo Awurade ni wudin yeda wase amen hallelujah amen wo fie ho amen Minister Comfort Awurade Nyankopon enhira opi ene anwumre so eye anwumre kese a otumfo Nyankopon ebeye na nwanwatuma ewo wabrabom na ene anwumre ye papa ewo fiduam ha sei papa wono eba besom ene anwumre na wono wabom paye no waka Awurade Nyankopon asem akire wo no nyame tumi ewo no so nyame enwosra ewo no so nyame de na ye adwuma emfie pi nyame de na sayade bebre na de eye me nwanwa na ye me hu ne se ye maame ba ko a wode ne baba wa ebepie papa anim na ababa wa na nisu ade hunu nyina ne se opese wo ye doctor daache
na abofra yi ekɔ school wɔ nim nwoma yie na bra wɔ kɔ akɔtwerɛ SSE na afi na adusua aba fam na adusua aba fam ɔmo kɔyɛ ensɔhwɛ na abofra no ayi 26 agregate 26 na kyɛ sɛ medicine na ɔpɛ so ɔkɔkɔyɛ no abofra no etumi enye ɛna maame sɛ tumirika de behu yɛn papa bishop na bra yɛ papa kasa kyerɛ maame ne sɛ monkɔ na wɔtwe soɔ no monsa nkɔ na monkɔ check results ni biem ɔmokɔ check ne ɛtɔ so mienu ɔmokɔ check ne ɛtɔ so miɛnsa obia na wayi agregate 26 no ɔkɔ check ne ɛtɔ so miɛnsa no awurade difo na num asɛm nti na wanya single number ɛnɛ abofra no ɛwɔ university ɔyɛ medicine hallelujah ɛnɛ saa papa no ɛwɔ dandua yi mu saa papa no ɛwɔ fidua mu ha sei sɛ ɔno ɛba bɛbɔ mpaeɛ ɔno bɛkyɛ awurade nyankopɔn asɛm na wahyɛ nyame tumi aba wo fie hɔ no mo na adeɛ biara ayɛ kwadaa na da wo so no megidi sɛ ebɛfiri wo so hallelujah ɛno ti yɛ tumirika ne yakɔyɛ papa nkyɛn yɛ papa ɛyɛ Bishop Albert Saki Kwapong daddy yama akwaba ɛnɛ anwumre yi so asafo mejo so eburu amen mama mfasa akonya nso na menchi Asumpa TV ahwɛfo ane Sumpa radio atiefo Jesus ane dodo na owo Facebook ni nyina so me mamu nyina ajo me mamu ha me mamu ache yes Lord wo ba bibia wo hwɛ yɛn a o tie yɛn efri biara mame na Asɛmpa nipa fo ase sɛ ɔmabɔ adwuma papa ti Asɛmpa nipa panyi ono wapamfo nyina Nyankopɔn enhyira mo amen sɛ social issues no mo boa manfo mo bɔ moden na sabre die mo de baton na masida hour yes Lord efri sabre ko si sɛ no ndu bɛbɔ no ɛyɛ sida hour yes ebia na ne da di kan a ono yɛ som ɛwɔ efidikasie iso a efri da dwoada ekosi efiada no nkronkosi no ndu anwumre bia na edi dwumadie ebrɛw na nyame ahoɔden ne nyame tumi nyame basa edi dwumadie n'echi papa yes Lord na adanse ahodo a Awurade ɛyɛ no Jesus. mre bia me ba me ka kyerɛ sɛ ɛnyɛ asɔre asɛm Yes, Lord. na me nyame somafo nyame difo a nyame asoma me sɛ ɔde nipa bi aba asase we so ɛma ne botaye na ɛkame ayɛ sɛ yɛbrɛ so Nyankopɔn botaye a ɔwɔ ma ne manfo no ɛnɛ ɛsɛi my God ɛnɛ nipa nyini nkyɛ na nipa ewu ɛnɛ nipa ntimi ni ne brɛ so aba dabio na yɛbisa sɛ adentia enti yɛba asɛm a yɛde bra hwɛfoɔ ne etiefoɔ ne sɛ ɛhefa na yɛgya no mo Nyankopɔn no wɔ yes Lord where is the God of our Fathers. Onyankopɔn na ɔhyɛ yɛn n'agya no mo bɔ na ne bɔhyɛ ne nyinaa bɛɛ mu my God ɔka wɔ n'asɛm mu na ɔhwɛ ma n'asɛm no eti Oh, Yes, Lord. Jesus. na adɛnti na yɛyɛ brɛ so no o yɛyɛ brɛ so yi Yes, Lord. nneɛma ɛntimi ɛnkɔ n'anim bio Yes, Lord. na nipa ndi ne brɛ so aba yi adeɛ no dɔɔso Jesus owuo no dɔɔso Yes, Lord. adɛnti a adentia ɛno na yɛka kyerɛ ahwɛfoɔ ne atiefoɔ sɛ sɛnea nyame teɛ no nyame ɔnsesa dabio na mmom ɔse sɛ yɛkwati n'asɛm a my God sɛ yɛkwati ɔno Nyankopɔn n'anim asɛm a yes Lord ɔno Nyankopɔn nso so no yɛhu n'anim yehu n'anim onyam enti yɛ generation a asɔre deɛ yɛbɛkɔ mpaebɔ no deɛ yɛbɛbɔ yɛbɛbɔ Bible no yɛbɛkenkan Kenkan. anso ɛmo nsɛm no yɛmfa yɛmfa nyɛ yɛ adwuma adwuma ɛno ɛna fidikasie so yɛba a bosome biara yɛyi nsɛmfua baako na yɛabɔbɔ hu my God na yɛde atoto twerɛsɛm no na yɛahwɛ sɛ deɛ tetefoɔ no yɛ ɔyɛ a ɔnyɛ ahomede ma wɔn kra no yes Lord saa adeɛ no me ne mmienu so yɛyɛ anaa yɛyɛ anase ɛno ɛna yɛba afidie so a Jesus. yɛde brɛ ahwɛfoɔ deɛ ɛtɔ so mmienu yɛba afidie so a Nyankopɔn akwan dɔɔso yes enti Nyankopɔn nam nneɛma bebree so ɛhyɛ ne deɛ animuonyam yes Lord enti Nyankopɔn yɛ signs and wonders my God
onyankopɔn onam tokens so Oh, Yes, yes. Lord. ɛhyɛ ne din kokɔ animonyam enti yɛba so a mema wo de nsuo esi TV no so na anaasɛ radio n'anim Yes, Lord. wowɔ documents bi a na ɔde agu so na no na yɛbɔ mpaeɛ agu so a adanseɛ no ɛyɛ asorɔto My God. asorɔto Yes, Lord. asorɔto Yes, Lord. nyame nam so yɛ adwuma And okra. enti ɛda okuada ne ɛda fiada ebia na sida awa yi so yɛtae bie tɛtefoɔ no tum Yes, na Lord. amanfoɔ de sida awa adanseɛ no ɛbrɛ ahwɛfoɔ ne atiefoɔ hallelujah Amen. na bosome yi nyinaa nsɛmfoɔ a yɛyi a yɛka ho asɛm yɛ sɛ ɛyɛ pɔtɔkasɛm no ɔse obedience to the word of God obedience to the word of God Yes. anaasɛ obedience to God's word hallelujah Amen. sɛ yɛyɛ sitie ɛde ama onyankopɔn asɛm nti sɛ yɛyɛ sitie ma nyankopɔn asɛm a nhyira bɛn ɛna ɛde bɛbrɛ yɛ na sɛ yɛanyɛ sitie so ama nyankopɔn asɛm a ɔhaw bɛn ɛna ɛde bɛbrɛ yɛ na mpɛ pii nipa adwene ne sɛ obi bɔ adwaman obi nom nsa obi di ewu obi bɔ korɔno saafoɔ no ɛna ɛyɛ bɔne anso twerɛsɛm ne sɛ deɛ onim papa na wanyɛ no Ɛyɛ ɛyɛ bɔne. bɔne ɛma no enti ɛna nwummerɛ ɛna ne da di kan a ɔne yɛ so ma fa nsuo si TV n'anim ne wo radio n'anim na nyame yɛ adwuma ɔba bi borɔnsam afa no nomum ɔba bi borɔnsam ɛde borɔnsam tawa yi ato no so nsa wiɛ adwaman watom tentan nsanom watom tentan ɔba bi abɔko efie mpo wɔ mma Yes. fa ne foto no to hɔ Pato. na yɛbɔ mpae nyinaa na nyankopɔn yɛsrɛ sɛ nyame mfa ne nsa nyɛ dɛn Ɛnka no. ɛno ɛna nipa pii ayɛ wɔ sida awa yi so a ɔfrɛ edidi adanseɛ ahodoɔ saa bere deɛ yɛnkɔ Facebook no so na wɔn a ɔne yɛ som wɔ Facebook no yɛnkɔ ne yɛkɔma wɔn akɔ aba ɛwɔ Facebook no so ɛmmra Yo, Bishop. Sɛ yɛkɔ Facebook no so na yɛama ɔmo akɔ abadeɛ a ɛne maame pokua ɛne yɛn ɛsom ɛnɛ anwummere na yaw agyei Georgina Ayambili Agyeman Elvis Alice Amoaten na Jesiwa Inshiraba Seraph Mary Sam Ochre Gladys Pronk David Music Man ɛne yɛn ɛsom ɛnɛ anwummere sɔfo yi ma Metoa so ɛwɔ YouTube no so a ɛna nwumre YouTube no so a yɛhye papa Angelina Fokuo ɛwɔ so Abena Agye Inshiraba Rose Apia Anthony Opoku egyina so Zinabu Amedu ɛwɔ so Sam Mary ɛne yɛsom Vida Brago ɛne yɛsom Higa Amoa ɛne yɛsom Edith Amoa ɛne yɛsom Rose Ajekum ɛne yɛsom Frank Fosu ɛwɔ YouTube no so a ɛna nwumre ɔmo ne yɛsom dendenden saa nso na Aisha Dauda ne yɛsom Janet Mensa Juliet Mensa ne yɛsom Agyeman Elvis ne yɛsom Asumani Root ne yɛsom Alice Amoaten ne yɛsom Ochre Gladys ne yɛsom na Jesiwa nso ne yɛsom Ohima Cecilia Ohene Sika Jonathan enso ene yen ɛsom dendenden Obapa Pokuya enso ene yen ɛsom saa bere deɛ mon like sompa page no na mon share link no ɛma afoforo nso so ɛnɛ ɔne yɛ ɛnsom ɛwɔ Facebook no so Yes, Lord. na mmerɛ bi a mɛka kyerɛ wɔ Daniel chapter 12 verse 3 no sɛ deɛ ɔtumi da ne nipa pii ba tenenee mu no Bible sɛ ɔbɛhyerɛn sɛ ɔsoro nsoroma daa apem Yes, Lord. na kyerɛ sɛ wɔhyɛ link no na ɛnɛ nyame asɛm a ɛbɛ yi obi tumi sakyerɛ a ɛyɛ wo a wosɛn ne link no wo na wasakyerɛ saa nipa no Yes, Lord. nti sɛ abotere bi wɔ hɔ a wo wobɛnya saa abotere no hallelujah Amen. nti bɔ mmɔden na hyɛ link no bi Yes, Lord. na wobɛyɛ nhyira Amen. hallelujah Amen. gyeme so wɔ fie hɔ sɛ amen Amen. ɛna anwummere yi yɛtoa nyankopɔn asɛm no so sɛ yɛyɛ siteɛ ama onyankopɔn asɛm na obi biara sɛ ɔdɔ Awurade obi biara sɛ Awurade pie n'anim onyam a ɔbɛkɔ asoro ahemman no mu bi hallelujah Amen. na yɛntie deɛ John chapter 14 verse 15 eka tiawa
ɛyɛ sɛ yɛtie the Deuteronomy chapter 28 verse 1 and 2 no so ka tiawa na yɛmfa ntoto yɛ abrabɔ ho anwumere. ɔse sɛ modɔ me a monim ahyɛdeɛ so. Amen. Onyankopɔn se sɛ wodɔ na di ne ɔno Nyankopɔn ahyɛdeɛ so. Enti na wɔtwe nyinaa yɛne ahwɛfoɔ kasa yɛduru bia yɛse abufu a ɛnɛ nyame mma yɛma adeɛ kyɛ so. Yɛnyɛ ahwɛfoɔ ne tiefoɔ ɛhyɛ ase wɔ wɔn a ɔsɔfoɔ ɔnni fafiri. Ɔse obi ayɛ ne bɔne ɔmfa nkyɛ ne da. Yes. Na Kristo sɛ nyame asɛm sɛ sɛ obi fom yɛn a yɛmfa nkyɛ. Sɛne ɔsoro agya so de yɛn fom so yɛ de Ɛkyɛ. nyame asɛm toa so sɛ sɛ yɛntimi ɔmfa yɛn nuanom fom so ankyɛ wɔn a ɔsoro agya so mfa yɛdeɛ ɛnkyɛ. Ɛna Peter bisa yɛn Awurade Yesu Kristo sɛ mpra he na obi fom wɔ a ɛsɛ sɛ wode kyɛ. Ɛna Yesu kan no sɛ 70 times 7. Na kyerɛ sɛ obiara ni wɔ obetumi afɔn saa dodoɔ no. Na kyerɛ sɛ deɛ Kristo kyerɛ obi biara ne sɛ yɛmfa nkyɛ na Onyankopɔn nso so ɛmfa nkyɛ yɛn. Ɛnɛ yɛ wɔgyidifo bebree a wɔntumi mfa bɔne nkyɛ. Hallelujah. Amen. Na baabi bi a yɛduru a ehu ne sɛ ɔsɔfoɔ ɔse yɛbu mfu na yɛma adeɛ ɛnkye yɛbufuo no so. Enti na yɛbisa hwɛfo ne tiefoɔ sɛ saa asɛm no yɛde yɛ adwuma. Enti yɛntie ɛyɛ Deuteronomy 28 no verse 1 and 2 no ne yɛntie. Na sɛ wotie Awurade wo Nyankopɔn ne sɛ wobɛhwɛ na wodi ne mmara nsɛm a mehyɛ wo na nyinaa so a Awurade wo Nyankopɔn bɛma wo so akɔ soro asi asase so amanama nyinaa so na nhyira nyinaa bɛba wo so na abɛto ɛfiri sɛ wotie Awurade wo Nyankopɔn ne. Amen. Ana nwumere yi wotie na asɛm no. Obi apɛ sɛ afi we Nyankopɔn hyira no. Obi apɛ sɛ nyame bɔ ne ho ban. Obi apɛ sɛ deɛ ɔyɛ bia ɛyɛ yie. Obi apɛ sɛ nyame soma na abɔfoɔ ne nwosra ne honhom bɛbɔ ne yere ne mma na agyapadeɛ ɛho ban ma no. Anso Nyankopɔn asɛm ne sɛ yɛtie na asɛm no na yɛhwɛ sɛ deɛ watwere mu no yɛde bɛyɛ adwuma ne ya ɛno na ɛbɛma deɛ yɛhwehwɛ ne nyinaa abem. Enti wei no yɛ asɛm a Nyankopɔn ka kyerɛ sɛ woyɛ a sei na ɛbɛba wo so. Enti sɛ yɛanyɛ a sei na ɛbɛba yɛ so. Enti yɛne wo hyɛ aseɛ sɛ ɛnɛ deɛ ɛnɛ ɛha agyidifoɔ bebree na edi nipa bebree deɛ bɛ ɛdɛm na edi nipa bebree mim ɛyɛ ebufu a ɔsɔfoɔ ɛnɛ nipa ebufu ɛma ɛyɛ aboro so ɛnɛ yɛ toa so. Enti mo am na ano bo a ɛnɛ ne dadi kan a wɔn yɛ tie deɛ na Paul ka no Efisofoɔ asafo no mu yɛhwɛ Ephesians chapter 4 no. Ɔsɛ mo bu mfu. Ɔsɛ yɛ bu mfu. Na mo nyɛ bɔne. Na mɛyɛ nyɛ bɔne. Mo ma owia nkɔtɔ ma bufuo so. Mo ma awia nkɔtɔ yɛ bufuo so. Na mo ma ɔbonsam kwan. Na mɛyɛ ma ɔbonsam kwan. Enti ɛnɛ nipa pii ama ɔbonsam kwan. Efisɛ wama owia kɔtɔ na bufuo so, wama ade akye na bufuo so. Na mɛka no anaano sɛ obo ne bufu afidada no. Efiri last year 2025 no ebesi nne ebufuo no da so yɛ dɛn. Na ebufuo no ade a nnura mo a monya akonya ne yɛ som yɛ no yɛ kyerɛ mu sɛ ebufuo de bɔne ba. Ebufuo anger lead to sin. Ebufuo no edi nipa ewura bɔne mu. Yɛsɛ ebufuo adeɛ baako ɛsɛn ya ehu ni sɛ ebufuo ɛdamenegye ɛyɛ relationship. Edi ayɔnkoyɛ deɛ bɛn ɛdɛm. Na ɛnam ebufuo nti no Onyankopɔn ne man a wapa mo no edi udem. Emra Nyankopɔn ma yɛ na gyanom ebufu Nyankopɔn onwinwitia Nyankopɔn ɛde nkutahodie kɛse a na ɛda Onyankopɔn asɔfoɔ ɛne nipa tem no ɛsɛe. Ebufuo nti Moses ɔne Nyankopɔn nante yɛ mfinhyia pɔle aduanan 40 years asɔfoɔ ɛwɔ sene so. Nipa yɛfrɛ Moses ɔno nkwan yɛ fast 40 days saa mmienu 80 days. Asɔfoɔ ɔno nkwa na akɔtena mountains no na bɔfra Joshua ɛte yɛfrɛ ne sɛn
bepɔ Bepɔ nase n'ase. ɛtwɛn Twɛn no. ɔno nko a Mm. ɛnɛ sɛ yɛkɔ waiting na ɛtɔ da asɔfoɔ tɔ da kora ɔne asɔfoɔ moyɛ group na Ɛna ɛkɔ ɛkɔ. nanso Moses deɛ ɔno nko a na ɛkɔhyɛ bepɔ no Ɔno so ɛkɔdi nnafua mako ɛdaduanan Aduanan. nanso ɛnam abufuo nti ɛnɛ ayɔnkofa a na ɛda onyankopɔn ne Moses ntam no ɛmɔte Efiri hɔ. Moses ntumi ankɔduru bɔhyɛ no asase no so Yes. ɛnɛ da yi saa nneɛma no egu so a edi nipa nya ɛnɛ ɛnam abufuo nti My God. obi ne obi ntam ate ɔsɔfo de waboa no daa ɛnam abufuo nti amanfoɔ bebree awareɛ egu ɛnam abufuo nti amanfoɔ bebree nnwuma afiri wɔn nsa amanfoɔ aboafoɔ afiri wɔn nsa Mm. enti yɛhwɛ Moses deɛ na Numbers chapter 20 verse 10 to 12 ɛna Numbers chapter 31 verse 14 wɔbɛkan ama yɛtie enti wo a wohwɛ me a wotie me 2026 ɛyɛ nyankopɔn afe nyame wɔ nhyira a ɔwɔma ne manfoɔ enti yɛn mu bebree asɔre ne yɛbɛkɔ epi yɛ asɔfoɔ bi wɔ hɔ a wohwɛ me a wotie ɛnam abufuo nti ɛnɛ waboafoɔ nyinaa firi wabrabɔ ɛnɛ wasafo asɛ ɛnam kokoɔ obufu a nneɛma nsɛ sɛ woka ɔsɔfo maame ɛnam kokoɔ ne wɔn nsɛ sɛ sɛ asafo na ɔno kuro da ano no ɛsɛe yɛntie nyame asɛm ɔsɔfo na Mose ne Elon boɔboɔ ɔman asafo no ano ɔbotan no anim na wɔka kyerɛ wɔn sɛ montie mo asoɔdenfoɔ ɛsɛ sɛ yɛnya nsuo afiri ɔbotan yi mu ama mo na Mose maa ne nsa so de ne poma no bɔɔ ɔbotan no mpire no na nsuo no pii firi mu bae na asafo no ne wɔn mmoa nnomee na Awurade ka kyerɛ Mose ne Elon sɛ mo anyɛ me annie na mo anyɛ me kronkron Israelfo no anim nti moremfa ɔman asafo yi nnu asase a mede mama wɔn no so ɔsɔfoɔ wɔn ho de abufuo de aba nyankopɔn na ɔne Aaron ne Moses kasa o ɔsɔfoɔ anɔpa enumere wɔfrɛ wɔn waka kyerɛ sɛ mo de ɔman no firi Misrim akɔdo Kana bɔhyɛ asase no so dwoodwoodwo ɔsɔfoɔ nipa nti nipa ahyɛ Moses ahometeɛ ama ne bu afu nyankopɔn sɛ fa poma no kɔkyerɛ bomba no abufuo nti ɔsɛ mo asoɔden ma yɛbɛnya ne nsuo afiri de hwe papa nsuo no deɛ baa yi o aso ɛde adeɛ a yɛfrɛ ne sɛn ɛde dɛmdie ɛbɛto Moses ɛne Aaron ne wo nyankopɔn na nyankopɔn yɛ wɔn amo adamfo no ɛntɛm ɛnam sikasɛm kakra bi nti ɔsɔfo abufuo bi obi ɛnam no so ɔno na wɔboa wo ɛnam no so na wɔanya business partners bebree ɛna wɔn abufuo nti no business partners ne nyinaa afiri wabrabɔ wɔn deɛ ɛkɔ akɔsie enti Moses abufuo no ama nyankopɔn sesa na adwene sɛ me na mekae ka me ya kantama to nyame a me ka me ntama mentoɔ anso me na maka anso so ene ma ye den pato yɛnhwɛ ɛyɛ Numbers 22 no yɛnhwɛ Numbers no 31 verse 14 no intente ye boss pɛ na wabie da so no wakan no 31:14 na Mose bufu dɔm no asafo hene a na Moses bufu ɔman no dɔm no asafo hene ɛdɔm no asafo hene no a odi apem ene ɔha so apem ne ɔha a ofiri akono ɛba no na Mose ka kyerɛ wɔn sɛ mo agye maa no enyinaa nkwa na hwɛ wɔn na ɔfa Biliam asɛm so ɛma Israelfoɔ wai free Awurade ho pia asɛm no mu na ɛma ɔhaw ba Awurade asafo no mu na ɛma ɔhaw nti ebufuo no ɛna obi ebufuo nti ahaw bi abeto na adwuma ahaw bi ato na wadeɛ ahaw bi abeto na ebufuo no enti sɛ yɛpɛ bibi ɛsɛ yɛyɛ ho adwuma David hyɛ aseɛ yɛ na akoma ho adwuma David ka kyerɛ Nyankopɔn sɛ onye aboa akoma no emfiri ne mu na ɔma na akoma a ɛpɛkyɛ enti yɛmu bebree akoma no edi enya ɛma ɛnɛ dem die bi ɛba ya brabo so de nyame aka fa yɛ ho no ɛsesa yɛahwɛ yɛ 2026 de nyame pɛ sɛ ɔde wuduru no wabufu nti ɛnɛ de o timi kyiri ne yam kwam ɔsɔfo obi hwɛ me obi tie me ye wɔ nipa bi otimi yɛ fast me ɔsɔfo a ma yɛ nipa ho adwuma akyɛ sɛ na mo nyina mo nim no bosomi bia no just 1 month mini nipa ankasa
191 no eboro nipa 1000 osofo obi timi ya fast man ne yere oya fast man ni kunu oya fast man de ban ne ma obi timi ya fast krama na djuma wura se ne be ya djuma no be koso na won obufu nti won na okọ won koto dwan mu kire oyam koma wo no on kire bio ti said there next week and a week sida hour ye de mwadedie ebe meka ho asem and a week ebe me de 3 days ma mo a mo wo sida hour no so na mo a motimi ba fellowship no de 5 days na ye wie a na nwumere mo a mo ye fellowship members ne de nyina ba be hia wa solofi na ye na ye ne ye somwo TV no radio no so na de enwumere ye be hia na ya bo ho pai wo se abusuan bia wo afi de bem abusuan bu afi bia nipa wuwom abusuan bu afi bia nipa dwuma se wom afi bia ware gu wom afi bia wo ohawa esi enene na ye friends family altar ye wo evil altars enti saa nuama no ye bedi hu dwuma eno eye fasting e ben sa afi we se saa de no bi wo abusuan wo firi mu a en se saa de no etime repeat se broni se history will repeat enti wo se saa de na afi bi esisi wo abusuan no obu wo so ye de ketrema bone aka se ma to abrabo so evil tongues any evil sacrifice osofo behu na manfo eyi musuo abobo ni pedin ijo be hu kwantana so why didn't you boy wo fie nimu saa nyoma no ye be ye ho fasting asena wrade so mani to me yesu say nyoma ni bi wo na de ban no jimu adedie ne aibo enti nyoma ni bi wo anya sika nyoma ni bi wo ho a enya your friend say ajapade enya certificate abodi nyoma ni bi wo jesa o kire wo yankom yes lord and to come from Genesis to Revelation obi bia nyame friend bia odi dwumede ne shine nsan odimuada including your radi Yesu Christ 40 days 40 nights ansa na o share ne dwuma say enti ne na wo twe fast na be sha se na nwumere no na ya be hia na ya bompae na TV so ya be hia no radio so na ya bompae nyankopon o hira enti osofo ene papa bi ne kokua ode akone gire so enti na ne yire tira ye akonkyere ma papa no bo se wajai konkyere o ya de abeto papa no ene no bi ya akonkyere edi ne akonkyere na ma adwuma no peja adwuma wura abufu ni nniomati wajai o se adwuma no bafo o se Moses na ma ne nsa so a no man no di gunimo na se Moses de ne nsa to forma enti ye woni pebu wo ha ye wo mame mpanyifo bi wo sofo omo no mu kuta abusua no ne ba na wanya sika ni nyina no mame no na ye hwe mame mpanyifo sofo mo bampa obu wo ha obetena sia ne manchi ena oba nananom no bedia my god so for fasting mame mpanyifo papa mpanyifo ye papa ba ko ye frɛ me sakusi baby obi amechia one ne yere omo begira fasting bedi mo omma no mo masam ho mo ni adwuma ye ena omo nyina ye adwuma yes papa no ma de omo die no metro mo so na judesi om fiti ase munye ye ma mo ma no omo ye adanse ahodo ba afia my god ti wa wo hwɛ me a wuti mo se kokko ni ti nipa bebre nkai obi Moses ye kan your friend Exodus chapter 32 verse 19 to 26 no emena ofri bipo no so ko je mrase no bae no obehu se ni nua Aaron ajeche ema no ho asum kaade aye your friends anyame na mo sum no wanto ne boase o mra na ga so de ni nyira hwefom na mabufu sen yakopon se sen kofofo sa de oye nyina enam kukuo nti ena mabufu nti ni nyina hwere na kora ena benya sa nyam ene sa impedia ni ma me hwan na ena abufu do ko ha mo awasa wo ya ho adwuma yes lord ohina wotie me ohima wotie me obi a ye dibie bi ya hye wo sa wan hwe yi abufu nti e de ha obebro yemie ye twere sem no na yenka Proverbs 19:19 na yenka Proverbs 22:24 to 25 yenti nyame asem Proverbs chapter 22 verse 24 to 25 o se ene obufufafo mfa yonko o se santimo biom ene obufufafo mfa yonko o se obibia ne bu efuo no one na mfa adamfo enko ne fie enko ne nche na ene obarima nibirifo mmo
Oberima so ye ni brefo so ene ne mo. Na wansua na akwan. Na wansua na akwan. Na wanya fidie ama wo kra. Osofo enso so obi bia ni bufu no pi no. One no konya ayonko a. Number 1 was usum okra fidie. Usum wankasa wo fidie be yiw. Se na fidie yi ni papi. Enam nipa bi ode no hwaye de akobo. Ena nipa bi di no akobdon na fufuo bi. Enti nipa bi di omonko o se me ni we mu nkasa enti won so me ni omo nkasa. Am papa won dia be bi o. Ena se sa nipa no o fa fon frɛ wo mo a. Yeah, go 1919 no Proverbs 19. Dia na bufuo so no. Dia na bufuo so no. Benya asotwen. Obenya dia ben asotwen. Enti nipa ni bufu bebre no. Twere sam se onya asotwen. Na ya hwe Proverbs 29:22. Proverbs chapter 29:22. Ose obufufafo hwanya ntokwa. Ose obibia na bufu pa no ohanya ntokwa. Na obobonefo mrato dɔɔso. Amen. Na ne mrato ye den. Obobonefo mrato dɔɔso. Ene me ba se nipa bebre na mabufu nti osofo wa ene nneoma bi ahwere won. Enti ene no na afia hya se ya mepese ye ho adwuma. Na bibibie no ho aka echi. Na se ye ho adwuma na ye sra awurade a David boss empire no ochire nyame ya adoma ye be ochire ye be bon empire kese pa ye be gina nyame asem be bia David say osre awurade say o ma na akoma foforo na ompe na akoma na sa obo akoma no ene ye mu bebere bu afiri mu gem afiri busua ye firi mu sam na me bia 34 na tum na nipa ena ensem a ye kan adi wonya me hia nipa be se 10 na won frɛ mesra se ofra memmo udin na de abufuo de abere wo abufuo ya ka ho asem de awiew dem dia adu che Bible say edi dem die kese edi nipa tetete nipa obo wo boafo na mubufuo nche na woni ntamate My God. se ka wonya no wo abere bompa ka wope usika no ene wo ho no aso sa akoma nti MCR azuka bema na pamfo momfa studio B lines no ntoso na mesini eyemie no mesra se ofre pe emodin na de abufuo de abro na nyame asema ebei e de abre wo obetima aka ba bia ofri anso kro ofri fi so anso memodin na numbers ni 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 967 967 number mi no 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0553 0553 53 53 53 53 89 89 Me fadi odi kind. Praise God. Hello. Praise God. Hello. Odine baby a o kasa free o. Man tie o ho. O ma me fa. Hello. O tie o ho. Che ho free o TV no ho. Praise God. Hallelujah. Odin man mo odin die na abufuo de abra o dem die ben. Or mental come and for. Praise God. Praise God. Also went to men and so. Also bet me abba. So praise God. Praise God. Ojira so. Ojira so. Mamen for. Praise God. Hallelujah. Edi abrawo. Kasa ahwefo tie wo maame. O tie mo ho a ye ntem nka o credit no be sent maame for. Praise God. Hello, good evening. Even o di ne baby o kasa free. Kasa free Kenya afia bro na me nshira mo pa na mbre. Mama ma ye nshira nya me nshira mo. Amen. Amen nshira mo. Ye nipa bi amakoma ha me pa. Na dia na akoma no dia nipa bi amakoma ha me pa nso.
nam Proverbs nsamiama fa Bible akenkan de to so ni nyina ehu na me nhyira mo pa onya mo kase pa madam. Amen. Bye bye. Ofofro nso so. Praise God. Hallelujah. Odin mama odin dia na ebufuo di abrewa dem die ben dia na di abrewa. Abufo nechukwu na abufo Jina ho nya botre da no ho kakrama ahwefo na etiefo entie de oka no. O se sha se da no ho kakra. And then I was going to worry go and I'm a buffon and now I worry go. Men no bomb, men no bomb. Everybody who are from a boat. Now say buffon ye free her. Now the number buffon so a friend and son rather than shed on nine. Well, yes, William. Amen. Praise God. Praise God. Hello. Papa, Odin, Mamma, Odi, Kantinka, Diana Buffodi, Abra, Papa. Ojran so. And night lines and then them why MCR, Monchaka lines. Hallelujah. Amen. Mommy, Mamma, Odin, Diana Buffodi, Abra. But the Buffodi Abra, dear. I only my dear. To me, I'm such a mission. I did me yet, your very answer. And Mr. Any time in answer, a Katakasapa. A Katakasapa, a ma, a jabon, a poem. And the man, you know, becoming you, no crown, picture, I mean, you declare that. And so, baby, I am a German to me, me, John, no bomb pie. A rather on funny and count. A rather funny son, Kawakuma. Now, only you free self before upon mercy. Amen. Amen. For Francis, so praise God. Praise God. And now your lines in them MY into my father last car and I'm umpire. Praise God. Hallelujah. Dear Memo, dear Nebuffo, the Abra, or them dear Ben Nebuffo, Ama, and now Abba. I will see. The human in our say, Makuma Hamlin, and I'm a buffoon to power Yanma Saba. A warrior sign and I'm a buffoon to was I am back. Our rebel, Makawa living in the buffoon to the Kwame Kaba. I was soon to the Ghana family near my plan, not as much as one with their mouth. Mamma no one pie. A rather David Israel was sent Manakoma for Wafana Manakoma Edgewa. Akuma ebubu afi na de wahwe bia wasayashe na name. Amen. And now your lies in the high mammy for last color. Producer seven for last color. Praise God. Hello. Mammo dear Nebuffo the Abra war. Hello. I at your tongue count like a samame. Lines now moyenti ebusuayenti memfa ofrafo bia ewo ha sana wanya ntie no woka Mark chapter 9 verse 29 Yesu na na kan sa nyoma ni bi wo na de ban no gimu adadie ene mpaibo enti afi bia no ebusua ye firimu no ewo nyoma esisi wo ebusua no ebusua bu afi bia mu nipa wu afi bia babunu wu ana se yade bi ebo bi sa busuan mu na wakofire ebusuan bu ho afi bia wo adebonia esie ene e friend say affordable chi ahodo a ewo abusuan no edi abusuan nya de etoso mienu ye wo nuema ye yetietie nipa amafo yi musuo tukwan ye nuema tie nipa adwuma wanhwe ya afi bu ha na ohawa koto kru oyire ti ye bompa ye say evil sacrifice nuema bi omo yetie nipa no 2020 six Erade mabento ebento kru ebento ma ye wa manfo a omo bio omo ano buru nipa nnua eno na twerese no kan say tachirema bi e best for Isaiah 54:17 no
enti no nti ne ye boy ye bi ano na ye busua boy ye beyie ayemu ma beyie apam beyie mu no me ade papa bi e ba na asai enti obi hwe obi tie ba bi a wakoduru enne kwasan asan wachi no saa de no wanhwe betime adu manya enne nti Bible say ye nembro nsama adwen na mama ye mane ni yanim enti senior fast no besi akọ ni ya ye wo kumase ne potem ha de ye fast na no pa na nwumre ye behia wa asori fie ha ye sida asori den ma bompa ye a enya sem koto abesu agu Nyankopon so from 6:30 to 9 enti Nyankopon ya adoma na won so a omowo TV no radio so no na ene mo abetoa so from 9 to 10 enti TV no e wo sida awa no be 3 days Wednesday, Thursday, Friday na ya ye betimi ye ne mo ebe hye wa so de den no de from Wednesday Saturday Sunday ya sere rado ho ahode the rado de wo wabusuam ya se we ye duade we ye no me we ya pam no 2020 6 identity me amen and then you bring your bompa ye dikai say a radi Nyankopon and ye midweek and ye na watch no apaimu ye bompa ya peja na watch na be radi nim say na aka wona watch no o nyame bambo nya kese o ton wa ye ton so ye tua bie wanu fa na aka wona watch no wo yesu demo wo yesu demo ya ye midweek na ocha na aka wona watch mo ya bompa ya wo yesu demo ade sa won sa Rapapapa, Penebeka Palazua Sandaya, na watch free dwada besi okuadai menim da ya hodo a woso mrevia mekacho omba ye bompa ye break da na out ye sign da no se nko ba bi free by da ye papa de urade mani mrem bi wan ka se urade yesu da ye boni bi amaso da ye boni bi amaso so afa me ho ye obi aso afa me dwada free dwada besi okuadai besi okuadai menye ntum break it out me break it out wo yesu de wan na bo wo yesu demo aradia papa ya wo yesu demo ya papa ya ra ya so ya wo pa la ba de be ko be aradia break out the name of Jesus ya tu chada ya bone mo ya tu chada ya bone mo ya sign ya bone ya sign ya bone ya sign ya bone wo yesu demo ya nyentomo ya bone ya ra do ya so bo ya so ya ha wo pa ya ma dia pa ya tu chaba ya papa kamala papa kamala papa of Jesus Christ. Shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. More space in Facebook, YouTube. More type I break out. And piper when I am piper kese pa and I am for the day. Adibia edu unya. And then yamia seme by chese. Kukubone ebufo edi ni penya obisuo yade edi unya obisuo oboniya edi unya sujadie edi unya sikasem edi unya akwantuom nkratasem edi unya dia na edu unya oboa oman esai edu unya kasa urade yesu wasem se chichi na asase so chichi na asase so chichi no soro chichi no soro sane no asase so sane na asase so sane no soro sane no soro edi minyane adia edi minyane urade sane free me so urade sane free me so urade ma free me so edi minyane adia bia edi minyane say yansa no say yansa no wa papa santala bakapa aya Kabana Masapa, Pele Kapala Papa, Papa, Pala Papa, Papa, Pele Kapala Papa, Pele Kapala
Of Jesus. Shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. Adie bia edi wunya. Jesus. What baby bia o hwe me a wo tie me free. Honhom fam honam fam. And na me boy Yesu din say asade na empire free wo so. Amen. Free wo so. Amen. Ade fa den san kan. Amen. O yare nyame san wo yade. Amen. Wa to bonem onyame nyi bone ne free wo so. Amen. Ye da ye so basa basa urade pengoma. Amen. Juma say urade yin free wo so. Amen. Ye nsanom nyame yin free wo so. Amen. Ye bia edu nya say ye kokobone. Ye say busuanum ewo mojam urade ma wa koma foforo. Amen. Urade ma wa koma ebubuo na koma apeche. Wo Yesu demo wo na wo twi efi duada besi okuadai nyama nkoyama me bompai mo se midweek na aka wo na wo twi Ewurade mie kwan ma Ewurade fa ne sanka Ewurade ya wadoye Ewurade obi a ofre ya opeba Ewurade sida awa so amanfo o chamanfo ba di opeba Ewurade fa ba to ne yema Ewurade dom no bi Yesu demo na ya bompai kan amen prensa Amen. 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 Shall TV nanim your numbers no nyina egu ho me bompaye egu insure ne documents na so obi bia wa pagya insure anase documents bi me shenya me tumi say insure na ne Yesu moja insure enna ne nsankyerane insure enna ne ayade insure so apagya documents bi anya me tumi mbowuram me fra dance egu so so amen Yankopon shira upi. Amen. Mo enene de edika mo follow ye. Ochena ahomache no num kosi no nsia no. Oni ye nhia e wo first service na so na obeye nhira. Na mesini obo ho a ye free happy every 10 to 11 ade bia edi wunya no. Frɛ na no mompai me ne me team ne wo mompai eye 0557 0557 000 967 967 0557 0557 000 967 967 0557 0557 30 90 80 0557 0557 30 90 80 0553 53 89 0553 89 Yamishra upi sene osne ye bom som e osida awa no so ochra Yesu ama ye besa ya hia kosi se ye besa ya hia biom no nyame nka ho ena anadwe oma wonam home ema ade papa encho kosi se ye besa ya hia biom no na nyame ama wadanse bye bye.